enti boa ye matwemaman enya ye twema hene a ya wodi mu ewutimfo ani nti so wo ho ansa na ye bebo twema hene am wo no abenya man hene Empanyin free yie wosi yie mra ye mama tena sem mu akwa abanyansapo kasa mfonyini so nitiawa ne tintimu wosi nyansapo no agye so se yesane no madwemba ekwa so ene ya besi nkonwa bi mu a ye bedi enkomo na ohwe ba bia ye tie dia se di munim dada no na abrewa ya poma okofu poma eno chechekunu no ye frɛ na Asante Nwoma ono ne ani ne besi nkonwa ne ne edi nkomo kakra ni yesua bibi die free no no sabre yi a otwedi ampo nyankopon atagunkum achi otosu bo awia amowia wo abadua saje abayen wonyam frɛ ni die ne wo sɛ ye bomodin na yegigi niema kakra de free no no sɛ de be ya yenso ye de bebo ye kotodwum ne nchiri meba no na chi omu ba no omu de omu de kyerɛ mu YouTube no ma omu akote ya bere wanka omu so anya adesuade bi e de free ne nkyerɛkyerɛ ne nteteye na futupa a wode ma eni sedi Asante ehuhia no memo akwa baba nyansapo so ya eburu na apom to say nyankopon adawro ma abetumi die ete se yada ayada ye de nananom ani nyankopon ase adwuma wo hye ase ache meme kura me hye ase ne wo ye adwuma e wa hanom a me ba yi envie nyanzani wo yem ze ko na yitwam kura ani ade a se bonika se bibi se feedback aya na enteye anase eniema efrechiri ba me no tena se program yi aya Asanteman e ho nkomo na edi we na aya ba Asanteman nkomo na me de Sanete Ghana ho nkomo antitinu ya Asanteman Sanete abakwasem efa nananum bi nkuro ekon ahodo ene abasem ahodo a wusane mu ene ade aya na sei nananum wuhia bia wo musika na ebi nso kura atwefon ama wo mafrɛ wa ma ye big ska bibi di akire open me do asesu abusa saasemi me de ya na madwene ye me se nananom de amamre ne ho nhia ye ho nhia ye kire se na bia sori entwefon ana se wontumi suma ko de bi se ko okofo poma ho ne bia enkobo bi se ikura eni ni nkodi because enkaye minya ya efiri nananche ye mia menua bema ohini behia hene wonu na bibi si denden a otu na ni nsa baabi a no asem we ri je sepoma ene ye be fa mi ampani ampa makobie mu nyina ma de ahu ntabiara de amanfo ofun traso eniamo ho eni ade nyinene eho adwese fom efiri se kuretitiru do me abra na ho ba panyini se wo di efiri do me abra akopem mpasa aso ne mpotemu nyina ene ono kura frɛ ne mpanimfo de ato ye nim se mesrem ohene behia ahena besi ni hene ewo hia mankwa ti o tresu ya akone de ubia enfna asem nkoho mpaase bia yes ye beka se ohene behia ahene de akai wo kakra sa wono ni nipa o kai mi nim se bibi asie no me ni betimi betimi okay ye da se nananom masom a yenim se mo hwedwuma die pa mu bi me ka se free bra ye hye ase a me kura me hye ase a me ne abrewa twe nkomo mo mfa ho ensemra mo wo nwoma mo kuru chetu me hye mo mu bi a mo se motoro ene ade nya afi na mbobodin bia ne nso se de ye ka no sebe ye mfa ye fumpan nhya aben ye kasa be ku ene ye ba Asanteman temu bi mu asa abedi nkomo se de abrewa ka na eduru ba bia ye fum krofo fum fan krofo ajapade na akwa akodu se abosom nyina no enkrofo tumi efum etumi yira na akodi beebi de ma Asanteman ya Asanteman ne Asanteman ya sabo agudina ka na sabo asansa ofa ade a ode kire na ma Asante ahini atwa asuo bosompo akopia kwasi buroni kuromu
nenne ye wo kwasi broni o ye abusua panni wa asante mantem kura fense kumawu mu no yintimi ntworo enka ho asem ma ne nye de enye yie na enwie peyo abrebe yi nananom abosomfo ene akomfo de wo mafiri mu wo mudi mutintima pa ansa na asante be kan bombe semfinsi abesa ha asa chinie no eyo obiri konfo anochi ene wode ne ntema ebo osei tutu ano ema wo mo ka ba chiri mu sentampe homa na wo mo konkoden ti adankra ye mu ma asante be ya asante efiri wo ibesi ne asante ya asante na so obiri konfo anochi nso dia na nya prophet enye odifo na enye odihunufo na enye ochicheni na emum obi a na oboss die mu gosidie na do so si na sene no wo obiri konfo anochi a enti na asante besi ne ititiw di otikru wie krawe ne brawe homa so opim so tumfo se tutu a otoso mienu ba yiyi ye hu se onfa na bosom eni agoro na anu adanche ye kura taatoa ena efiri nkyira e baaye abodoma na se abemu akura fefe santen ne santen ma bosom kese a wonfo ni agora efiri bunu ene na chiri e baaye a obeye na mamre ne amane ene oye n'adwuma e wo ho no na nu ye nche kura ena foforo esa ade bebo mu we de miame mpesua so atwoma twede a twede no ene ye krupon no na se mensi no ekrupon wo osom baako a ye friend se akuetia obi onima atwoma twede bia anim se uduru ho no mo a station hwa na wo hwe ni se ya bonse fie bi won ma isi ni kama fitwesi a ya tro akuetia no e de abo animu mi ankasa meji ho achi nyimine bisa nse na menim yese mekwa akobisa eno na wo mu yi ho aso tira ka jem se eye bosom a ewo kuro no mu na saa kwaye na eda wono kwaye ne de nu ntina kwaye no wo mu no afede de akopim se say asantema bosom kese a asantema ntoto nase emfa ni nua agoro na ekwa ahwa merebi afede wa bafie efie ni ntitie mu na sa nkyira hwa na osa akopie ya na nanom bosomfo ene akomfo atete no afede wodi nani akire mu na oba ni krumu no abaye n'adwuma amamena ne amane ese efata no otumfo suma nkora hene baafo okugya wosu ene ne dom edi animu akoye ewo atwematwede a akase yebekwa akopa no hontema na omode akire santimera otumfo oseyitu otoso mienu aprade nani akire santimera mu die na ese wonche eho amamere beba nanu na ne yebedi hu nkomo akuetie yi ade na abrewa kura anim e de fa ho na de ne yebetimi asua e de afa ho enti madaro mani de ni abrase yenko na yento aso fa abrewa e de na onim fa akuetia no ewu mbe mi ensakura ewo twede akuetia ene ewo adwumam ono so ne efre na akuetia jesi adwumam akuetia jesi ena twede akuetia ene twede akuetia ena ahafo domi abra ewo so akuetia wo mi njwa no ebere di kan ya mi ko hu se afie no a ya twa ni mu akuetia am say we di abrewa ba na ni fie ni osi ene di mi di ato ani na menim da se ye bosum di to aso na ya twuma memu ha no ede ne twede akuetia omo sese ye ka asante a atwuma man eni asante panyin ba nti bosomu a obegina asante man pa oni twede akuetia ya trese kane no ne nananu mu didiri mpo ye frɛ no oba panyin wintimi mu didiri nse so akuetia na se akuetia de a wabo ni dinwe bomi de atwa ase asa de oyonko ne me sa nti odo oba panyin a wahwe atwaman achechire asante man ama asante adiye onya bosom ketewa akuetia wo ne pomu a obi nko ho obi hunu bia ntimi nsore nko ho si yeye bibi kura na nanu ko ho ne kwaje nkra ebese ewo badwam
obi enko ho nkotie bi we dey ma me ntwa ma me fa na nsem fa ma nananom asomafo a wo mo atwematwede no kwasem ni kwaye ne me ame de mani ehu wo hwɛ sɛ de ni ewiase koi ni nsaase ahemfi won mo ton asi ni ade nyina we dey no kwasem ni ɛda hɔ nhunwi sisi mo ntɛ sɛ enye ne nnua wo mfa wo nsankae police station ba kusi ano pɛ ɛna wo fa de si ɛda no nso kwiti ɛda no nso si ano pɛ ɛna yɛse obi amfa ne nsanka enti ɛda so wɔ ba ɛda so wɔ hɔ yɛse ade a panyini ehuna o mobinu no akola ehuna o mobinu ne yɛ kan sɛ pampan kɔda ban ho o de kyerɛ panyini no wɔ nsura akola so nsura wei oba panyini epoyi e wo hoi ukomu abehu se bibi wo baabi sisi e ya me ne okase me ka kyerɛ wei se nye soma ne ya soma wo ena ya de pa bi na wo koye efe oba panyini ho na wo bekɔ a behu no de ewu hu enkomi sa akwa enti yese so kokuru na se tweno no da koti a enka se hofo nim na mo we ebi a na aboa no ye nwene nam de ono onu mode ti kona ko yi kore o kanfu ya kanfu ne nipa ayaba ye numu aba ese biche mu kwa tete ho no kwan ya na aba ye no odi kosunwan no enna ne mu bai ne bai pa ye kasa be bu esi ne numu aba ese biche mu kwa sɛ mo ka sɛ eta so sɛ mampɔn hena bɔ mu asa na tie na saa poida ho ni ye ni enye se ye hunu papa sɛ nka saa mene nko bɛse ɔhene nko twitwa atɔn kora pesika bi esi nko wo ni abɛtɔn me ya kyede kora obɛtɔn me ya kyede na nso we di ɔkɔtɔ ne a de ɛbɛyɛ wo enye kyerɛ ne ɛbɛkye wo wo kɔtɔ ne de wo tɔn wo ana mbɛkye mo ho aberwa akwitia no ɛyɛ bosom no ana ɔba panyina na wo kɔm no ne din no bosom na nkasa bosom na wisi wa wan ye frɛ na kwitia saa mom ai okay nye panyina wo kɔm no bosom na nkasa no dedi wono ano na di ekwitia minim so betimi ama ehu ade ndi na bosom no no de ekwitia bosom no wo yo ba wo ya aberwa ana se din akeke wo yo ba na kane no se bosom bi besia ebi kura na nipa no kɔ ne ba ebi preko apɛ no wate yesi no so yesi wo yade mfa ha afa yesi da bi wo de ye be ya akɔ nti ye de kɔ ba bi a na yete na no a eba saa wontumi nkasa na yete na no a no wabo ne din die wabese me ne obeba besi me so a ye ya amamre ne yesi yatema no a na mabɔ me din wabɔ bosom na nkasa no oba ye no wabɔ din sa me di sei okay ene maba ebere bete na no pɛ no wabɔ ne din sa me di sei me di sei na maba asanteme mu ha asase wo so na mpɛ metana okay wo mo aba mo sa apɛ o mo asase be bi opɛ so wotana ana ni begia no ho beto no na me asanteme wira bebu santema said ye be me ba no nkoso ma na de say okay sanity me ba so boduem na mo obi won ma won hwe me ma hwe bibi kakra bi ebra enipa na bosom no nyame ada o mfinji abese wo ha chini na akweti adam pan na obi ankom no ade ne kopie kuro no mo me hwe bibi kakra bi na yemra ne yemeto ankom bo no so emfama mo na emwae ne ntimi nkaka dabi amani dabi amani aje chinye ti ne awie ko fama kunu onya sabe bo nti obroni afihia ne aba ogba amune dabi amani amani dabi amani amani ese chinye ti ne awie ko fama kunu onya sabe bo nti obroni afihia ne aba
Hachi ni ene na ache enti enema bi na satem na ekoso asante memu a na se akwetie yi wadi mu akotene pa abrewa edie yi bi na wokae sese minim se odura sante yin ani abre afi de minim se kian na ken enti na ani abre nkomia bi ade da ho sisi ni ade na minim se kian na ken afi wo betwe odura ene ya ke akwetia na twemaman yentimi nka asante abra yeyi atwemaman afimudia na o kire yesai na me kire sei ekuyetia no ebisi twemaman ebe ya ma atwema ya benya twemahene a wodi mu paa wo otimfo akwemu anase nanimo no
equity aka ho bi enti boa e matwemaman enya ye twema hene a ya wodi mu ewutimfo ani fi so wo ho ansa na ye bebo twema hene am wo no abenya man hene ni nyina agina equity aso na je se ene ekowie se afi ni otukrowi ene krawe ene brawe on maso so si wo betwe wodwura dia ene na equity abedi mutintima wodi mutintima pa na ono so no kra no bosum na equity ana be fan say amanfo abu ani egu no so mere kakra ni na enkoy wo hu sesese no wape obi a obi si so de no enam se wo pe wodwura no abedi mo yi eno wasi obi so sabri ya yo onso aka asemu odwura na eba so no sa tese ni aberewa enye nwanwa se abosoma wodo a nkonwa na dampan tetetetete a ombo asanteman suma santeman na adampan no efiri samre ko ya yebe hu se afede wo mo be sore pa fi se fira frase e be nyana ni bi sore ya wo mo be sore pa am obia be kire ne bobre e wudura twa no odwura aye friends say akuetia wo ho nyum bi yeso wo nim nyum bi ni ade fa ba ko mienu bi fam man na ye nto aso na me kai se akuetia no wo mu no ayese enuafo miensa ye frɛ ye akuetia na wo mu panyini nti na ba ko a me ne te wo do me abra no wona ne wo pagya frɛ wo mu no so ba enio msi yoy enio si yoy se bibi esia e wose ye kaya no pagya dwun enu tirimu na asem hye wo yam odua jama abra enu tirimu asem hye wo yam odua aduma abra enu tirimu asem hye wo yam enti ebedidi mu ano na asem no na apie wo akueti apanyini yi ho na ehun dwumedi se be koye wira anim se wono a ebeba no ho na waye ho amamere no no waye na sa ne enyumi de asa kwa esa akuti anyum bia na sa akuti a asema hye wo yam wo so yi ba no nye wutiri mu na wo kra asem ne hye wo yam na yi bra bi hu wani ama ebe kwa kopi e wa akueti anim ti wo mu wo nyum bia wo mu na koye sa bebunyum ye wie ni o onu menire anka sija wo wie gini o na ya behoma sisu bi mama aye ye ni o onu menire anka sija wo wie gini o na ya behoma aye no wa wo wie gina ye wo wie ni o onu menire anka sija wo wie gini o na ya behoma ne sa me no ntrowa no ne ntwene no ne ye woso akueti abekenya ne ho sisia no ate asifo wo ho kra no wote ne ba bi kra konfo no kra te ba bi a na nini ne ho so na akano no ahuri siri ona o ba uko mimi fia ye wo busum bi o mo friend se depu depu achepa because na mi swakatakete na mi kostu a ye hunu be sin tatam kra na busum bi en hotel a wokom na so na ntafo bi ofie ho ja cha asem na making ntafo mo ofie ne duru fo fie bi a mo kodi abam ana ye kan so mo dware abam ye dware abam mo ko dware abam wo mo ya amamre wo bosom no so a na emum konfo bi anu ebesin na no ne dan na osim ne da so ho a o mo nya nhwie nanso emfa obi a tena se we no ewo mu etimi fa obi a ono pe bia ebi kura no we ni emfire busua no ne edini sigi ba bi aba na se busua ne se de media making depo ya fe de busua ne nye ho ti ye tutu akoto atwene a eno nso na be timi tutu akoto atwene ti na da so obesi na no se mu ni pa yi a ya mu wo mu beto no mo beto no wote ne ba bi na mo ne nyene ho na motem ba bi no wote ne ba bi a de enti na akotutu no koto twene
Obeka se waje dan bo so dan kakraka no osimu na se dan no beto no wati okay dan no wo dia Debi obeto no so wati ni dan mu wo mu aye de tena mu ani je ho ne ye de tena mu wo se woni ho na wo de obetutu na koto wo ho tine finsia wo ha nie no akuetia atena twede a kwaye da so dawa obi amfa no so amfa nsanka we afedi a ono kura ache mumie no kwaye no ne da no kura osim kura mie ntumu na bia kwaye na amani bia ba yemfanya ade ama ono aka obi a obeye na dwuma no enye sa na tie bosom kwahwa ase eche sei bosom kwahwa wo kwahwa ebi a ne ba ebi a wote na ye nhwe ni yi no hu se bosom bi wo ba ebi a ye jeje ne so otimi tu kono ho koka che nzimi ni ba ebi a mete ye maninye timpese ya mbesio wo nche ha kakra na bibi ani a me so maboa asema esi jaachi mire bia yate nsuo mienu ba ko de nchemani na ba ko de menkunde na de nchemani ni oba ebu ne nsa onkom ebenada yenkom yemfa chede wate nso onkom eno de mia me behu wie ya na chance ya ya no mu ho tuntu so yemfa onkom afedi eduru ba bi no na saa amane ni amamre nyina no omase no de ochi me ekọ de ode mpago okom ebenada wo kọ enti mia me classmate ba ko mmiri bi omo dan ben epona no no se na ehuguro ni ade wo bie mpoma da ono mo mada ni ade a omti ya ne se na obi abeka mpoma no na odi atum wono ne mpoma no no mpoma no abetum na ade ne ekọ ti o se ni papa ni nya akuduro na odi na ni temu ade nipa na chi ni huye oba tenten gram bi ahwe ne ebobbo na na ase no ne nentua eno huye yam hye no saka mpoma ntum eno koy ade chi a wo mo ka no se ene denchiremani na denchiremani no ade ne ma akoja menkomde se nsuo ba ko se onye ne ma no na ba bi otene moa no okope ba bi akotena na wonya ba bi tena abaje ne ma no ene yese ko ba se menkomde no so se wonye ne ma no e ma ne bufu ye ma okopu ye wo punu na ne ono ne ma bi be fry ti elder ba ko obi a make se bibia obete se ye friend elder manti a Pentecost ni pa e ko fa enam ni bi kore nyame nko a se nye Pentecost from pai bo eni nyankopon a nkuwi na obemma tenten gram ofon ye sisi eni ade na se ye no kore se wo mutimi tu e ko pe ba bi foforo ko sa se chire na chi ye yiye kora obesan aba se na chire anye yiye no nya ba bi foforo no aka bo se yeken no abefa ne mai no de yekọ ti yesa ne ma mu nkrumu ho no wo ye ma mo ne ade no ni nyina abefiri ho yeah because yes dem na jija enjemani ni da krona no sei ansa na wawuro kro no esi dura na dwo akonfo ntimi nwudam se oyiri fa no ti obedu on na ayiri nsuo na ayiri kakra enti fini kan sa na fedie eni obi ene kwan a omo ye bridge nam so a omo eya omo fili mu ni ade a omo ya nsuo no nhyɛ dani what is first na ewo no enti we no nka akuetia no se nani anka na se obafie na beboa na obetimi akoka obi foforo wo baabi no akotena ho no na wode nipa na ye adwuma ho okoduru ho a na woka nipa no na wode nipa na ye adwuma ehọ na obebo ndin se me ye twede akuetia na se sa na abosomfom ye omade se be wu da se ni kura se ope baabi a wasom badwo sa afudie de so obi ape to no so nya baabi a na som badwo no ni edi buo ni ani die be ma no a otena ho na waye na adwuma se ye beka ne se emire bi de nchirafo amfa buo ni ani di amfa ma obi konfo anochi no hu se o se tutu penasema odi ni sire ho no ba esa abekudi ti ade nchira no sa pepepe sa na ti oh okay nti no se wo kwa na japade ho nyina wo de beko di wo de boa mu bia wo de beko nti se kopa se bibi chire mo so a e se bia sa de o de nananu wewe ye kwa ya o ya enye se tense e wo ho kwa se tumi ni nyina nyim wo fidi mu ko afa na ade ko ene na ne e kosui mprempren e wa asante memu e kwetia onim doma osi ade yo agima bedu asante sei ene niema wodo a e koso asante bebi onim de onim so
so ho a watimi be fa sei wabe wade ye die be fa ne yire ode ne be ye adwuma die wonim die ekoso bia se bae wonim ba bi ofa ni pe be yi wonim die ofa no be yi wonim die otene be yi enti die ekoso eniamo ho enientranton ne mabasa basa eni nyina wo munim nyana no munim ni nyina. Okay, abusia we de ebese sunsum asem ebrepem no ebepe sunsumfo no nso ne wo mu so di nkomo yi ne ebese wo mo de ye sunsum nsam yi pa na ye hu ewo ho no mo abrewa ane na chese nyame adaroma anboa na dwacha na jese egusu a ekoso abosom finsi abese wo ha ene ade wo ko ya afi wo ba ebi mburu sa ne ade a yigidi se bi be sa akra be ka ho anza na bre na nkasa edu no eno a na ekoso abrewa yeda ase ene nkyerechire a wo de amaye ene se wosi acheche ne memu afa ye sore yakọ na wadaroma ye nko ne sa akwa panyum ba ko mienu bi ne ye mfentu apo na ye nenu konfuo bi a ne bosom no na wo de ne ye nso ne obi mu no enti wo sore edabi na se bibi no wo sore a na na dwumo taato we me ba ha me ye den dia be ye me dia be ye me ba ha me ye den dia be ye me dia be ye me ba ha me ye den no abu ne dim na ye frɛ no kwakuja kwakuja me ba ha me ye den dia be ye me dia be ye ma bre wa ba kwaku ye dia be ye me ba ha be ye den dia be ye me na ba sa no a mo wo no ho no mo hwe yi ne ni abre so wo ka sempa wa bebum na dia kire mo ye bibia emwa no ono kro ba ha be ye den na dia be ye ni ti bo anhwe yi ne mo antoto mo niema yi a ene ebi kura panyimpa owo mu no besia panyin utei no okọ yi ne fi ho to so sa afi nu na afi ne we yi afi se sa no won so no akoda o wo makora ye fere no kora wo ma nti bi nko be bi a ye se bafun mu kire ho ni ma abrona yese de wo kan enti ye sorry ene nananum binum ahemfu no binum wonum mfa abosumi ni akomfu enya hwe o mu mfi wo mu ni ade binum kura ade atototo ayi ye ni ade a nanu ye beka ya ni si ye ma wo hene ka kire bant ma hene se won go fa na bosum emfa mbre no enne enya nente se bafo usama nkwatia obomode am yesi wasi bosum ne dan kama eni ade a chese bibia ekoso ewo no nti wei no efutuo be na ade be ma nanom a sabe kasa o manya asobra cha na se o mayi wo mani efutuo a be de ba nanom ewo nkureji bibira abosom ni ne bi giran ene ewo nkonwa pii so wo a abosom bata ho na obi wo ho a obeba abedi akonwa no akonwa de nani bebere obepere no abedi nanso ensakura a wogu wo nkonwa no so no waseme kwa asore na mpanyin se ye ne akorokoro nka ye mfena ya ne ye ne akorokoro ye ne nka ye mfena ya ne e de ne akorokoro ibi ni ye kan esumano wompe adentina se na hwene ye bi da ho a wokofa atu ko akonya so a wotisu so nananom de abosom na gidisi ti me ni nye bosom no bateme de akonya so akonya de mete so diama ekuro bebre anyinyam ewuo basa ne ade me kan pray ne mete ye kan ne se me kuro mu apetra pa ha ewu a abakuro yim bebre ba edi afurusane no a chese nipa ya nipa nyinyam mpanimfu anka wase ye trase ka asem e ma ne ye ne ye nka ne aye ne kataso mu nyaso adane ayarefu nyina ade efre no de efre no enipa no be be yensa si ye di sie wasimi di besi ho bosom so de onfo ni agro ni agro iwo kurom ha bosom kese pa ta akwabna ewu kurim eno obisa na ewu hu no ayira obi no asi no so no akohoro good ndi na ye tano ye so ani bi no akohoro
no de aye sikani na wawie ye be wie wo sei wawie ye e be wie wo sei wo da dem no ade hye twa fa ho enti wiase aye wo no empanyin se krokoto ni enkasa krokosen ye ntena wo bi na so ensum na ntwene ene yenko obi kuro mu nkosese me de ageman na me de me be ko ageman you say wo ko obi kuro mu na wo se wo be ma na wono na wo koto no hono so we wono a wo koto no wo wono woni wono so ni nyina so entibi de ade a ha me pa ne se enam a yenwie yemfa yesenche wontimi nye ahyede ndi asade so me ba hemanhene me bona ba so papa hemanhene wiase na pa wiase sawansa bae ensu wo ho abosubra da wo ni nyina wo busade e bia hye eye na mamere e de ma ewa abro no akwaro nko fa pane kora awokuru mu ho wonua de na brabo sika de odi dwamienu de odi baako de odi miensa kuro na nkasa kora asa abo nasu a wo ye wo nananom enka idum esi abontere ya said no hemanti a ye call ho first pa ene hemanti mi disu disi wa wo hunu ho sanye ye ne ayenimu ya misumi nimu ye se saade ye ya wo ye nti onananom ta na chi bibi o ye bia eye nkoso na na pa wi afi sa one side enti ewiase no ade de wusomu a hwene yie yeniye ade no so ani je ho no wakomudi a yeniye siesie na nye kama na wobi behwa wo hu se ade di ni pasmesi na asai kura nso oba ho no se de wasi aye no aye se abra das se de abra kan na ye chiri kokwa ye ni ne ma enti sebi akonwa bia nso no wa asante mem ha no ana obi e no wo so nsikadwa na akonwa no eye bishop ana apo ene betena so ana Abraham Jesus Christ akonwa bia ni ni nyina ye nananom e wo mode wo mo nkoden mogya hwie gu ho de gi ye de man kura hodo no ene asante man no nkonwa na te so na sebi obi de mogya hwie gu ho e de akode ade akonwa wona ade oba ya wo si nsuo na ade begu so enye adwuma timu mi nyina ye nkeka mom ni yan hyehyɛ ho den na yin zan sɛ abosonsoma ye kan bible na hye ase fiye enye ha munmu amunim e bra na fere panfo kokon so oba wo call ho no mo wo ko bisa ne kon na se kire wo ko gu sidie mu wo ka de be si de kire me din ene abusu apani obusu aduomi e ma munyina mo ene hwa wo gya hin wa na kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame